Helena Adu Amoah, complainant. Gifty Agyeman, complainant. Anaa complainant yɛ mmienu. Wɔn mu nyinaa wɔ boɔ ho. Kumasi na wɔn na wɔbɔ ne kwaadu. Abaayewa no, nipa a yɛbɔ ne kwaadu wabɔ dam. Kɔɔ mad mad woman. Girl no di am de bɛma no, ɔyɛ mad. Ɔbaa pa te sɛ woba me show yi so a, mewɔ Bible kuro ana bibifoɔ kɔsua Schnapp, kasaprɛko ne bodua apɛ deɛ. Mepɛ Bible. Ei, na Bible nso bɛka agyerɛ ɔdwen ho. Ei, sister yi, wokɔ yɛn asɔre? Mekɔ Wokɔ yɛn? Gospel of Jesus. Ah, you ka sɛ woka bɛka sɛ presby pagya yi, Gospel of hwan hwan, pagya na bɔ odin ɛyɛ me. Elena Adu Amoah. Kura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka Sɛ yi. Asɛm a meka yi. Turodoo. Turodoo. Menni torɔ. Menni ntorɔ. Onyame boa me. Nyame boa. Order. Ɔbaa Helen, asɛm bɛɛ na aba dawodom? Asɛm a aba ne sɛ, nnɛ ne 4 days mekɔɔ Makuro sɛ mesrɛ obi sɛ ɔnkɔyɛ m'adwuma ma me. Nti yɛn nyinaa so yɛte baabi baako. Nti yɛduu yɛ junction so na ɔno ne faa ne kwan na me nso mefaa me kwan. Mekɔwura fie no, wɔfrɛ me phone so na mesɛ, adɛn, magya biribi? Wɔsɛ Maa ne so daabi, kakra ma yɛn. Wonyaa biribiara na wafuo bi no a wayɛ no kyerɛ hɔ no, mate sɛ akwadaa bi resu wɔ mu na mesɛ, deɛn ada akwadaa korɔ ohu ne maame na wakɔwura afuo mu ana? Na wɔsɛ akwadaa ketewa na mesɛ, woboa saa na ɛbra ne bɛhwɛ yi, menim sɛ wɔredi agorɔ na mesoo mmirika mu kikikikiki mekɔduru hɔ na meyam hyee me na mesɛ, ah, ɛyɛ nnipa su. Nti mebɔ wura afuo no mu na mahu sɛ adekorɔ no wɔ polythene su ne wɔ polythene bag black mu ɛna mepagyaa no. Nti mepagyaa no sɛ nnipa metee rɔba no, ɛyɛ sɛ Ɛna ɛhyɛ akwadaa polythene baayɛ bag na mu. ɛhyɛ polythene bag mu ɛwɔ nwura no mu. Momfa no nkyerɛ yɛn. Anadwo bɛyɛ sɛ ɛkɔbɔ 10, 9 to 10. Ah, yɛ a momfa abaayewa no nkyerɛ yɛn adanseɛ nti. Ne ho fɛ no ɔho. Yo. Nti ɛbaa saa no, meyam hyee me. Wei deɛ, mɛyɛ ne dɛn? Nnipa so deɛ Na adeɛ megya abɔ no adeɛ bɛyɛ asa sɛn? na ɛkɔbɔ 10. Ɛna akora no hyɛ rɔba Ɔhyɛ bag. Rɔba mu na wɔwɔ ne nan saa na wɔsu na mesɛ, ah, daabi. Nti mefaa no ara ne police station de no kɔma akɔdeɛ apolisifoɔ. Nti adeɛ kyeeɛ na mekɔɔ hɔ, kɔɔ kɔdeɛ. Nti mekɔɔ kɔdeɛ police station na polisi panyin si ɔyɛ ɔtwerɛtwerɛ biribiara wie na ɔsɛ memfa akwadaa no nkɔ. Ɔsɛ nti wode wo sister kasa kasa ɛna wopagya ade no kɔɔ kɔdeɛ police station. Ɛhɛ. Nti bɛyɛ sɛ mekɔ kɔdeɛ police station no, mefrɛ me ba baako, Richmond, ɛna nipa na ɔfrɛ me no na ɔmo sɛ, maame, twɛn na yɛnhwɛ ebi koraa na nipa korɔ no ɔbɛn ha na ɔmo fa kwan no so ara sɛdeɛ ɔmo kɔ station no. Nti ɔmo yɛ ɔmo duru kwan mu na asɛ obi hyɛ nwura mu wakoto kakra, ɛna Richmond sɛ, adɛn na wohu yɛ asɛ wabɔ hu a wakoto? Ɔsɛ nyɛ biribiara, nka meba me mpena bi hɔ na mɛamɛto na ɔsɛ wo mpena bɛyɛ wohu yɛ wo ho wo so akwadaa bi a ɔda nwura mu na ɛyɛ wo anaa? Ɔsɛ daabi, nyɛ mea. Na ɔmo twɛn de ne baeɛ na kyerɛ sɛ yɛhwɛɛ na ɛsɛ ɔno a. Mepatwɔ, yɛ afa video ne to so ne yɛhwɛ akwaraa no, baatan no. Ɛna yinu firi mu ansa. Ati akwaraa no maame no ni nana wɔtɛ wura mu, ɔno wɔhwɛ sɛ obi ba abɛfa akwaraa no a. Ɔka kyerɛ me sɛ na wɔhwɛ sɛ obi bɛfa na nka wasɔ mirika mu akɔ baabi ofiri baeɛ. Wobisa ne din a, ɔbɔ wei ne ɔbɔ wei, ɔnka ɔnkyɛ tumi nhyɛ da Sister mmɔ ne din. ɛwɔ no so na ɔtumi nhyɛ da mmɔ ne din. Nti na sɛ mentumi mfa akwaraa no nko ankɔ, sɛ mede ne ka ho na mepɛɛ kaa na mekyerɛ maame no de no sii kaa anim na mede akwaraa no ka ho de no kɔmaa apolisifoɔ. Adeɛ kyeeɛ na meyɛɛ sɛ mɛkɔ hɔ na makɔ akɔhwɛ deɛ ɛsiiɛ. Mede no akɔ no, mentumi nyi m'ani saa wɔ sɛ mekɔhwɛ. Mekɔ na mepɛ aduane na mepɛ pampers ne ade ntaadeɛ ka ho kɔmaa maame no sɛ, wo mogya koraa wɔ wo ho, gye pampers, pad ne wei sesa wo ho na hyɛ ataade. Ne mogya wɔ ne ho? Me ho mogya ntwae. Gɛɛ no. Ae. Ɔsi bàtɔ ɔkyerɛ sɛ ɔsi Mi real life blada. Na wo sɛ kɔ, wo sɛ kɔ, wo ba wo kɔ, nti de ba de. Ɛdwuma fere wo san woyɛ ko. Woyɛ asɛm bi a kura deɛ mo na. Yɛn sister kasa. Nti na wɔ sɛ mede maame Nwura mu sei. Mokyerɛ ɔma no asɛm wie, me ne bra no ka ho kyerɛ ɔno nso ano asɛm wie ne ɛbɛɛ. Eti mo de akwaraa yi a wato ne ba twene so ka ho kɔ police station? Polisi panyin sɛ, wo sɛ yɛde akwaraa yi ma wo sɛsie, akwaraa wokɔto no atwena mɛma wo. Ɔsɛ ae, nokorɛ mempɛ no. Ɛyà wɔ awia pa wo gye nipa kɔn so na ewimrɛ. Nti mehwɛ me ho no mahwɛ no, nti akwaraa no deɛ mempɛ no. Na yɛde no tu, yɛde no sii kantabak na polisini baa baako gye akwaraa no na me mebaa fie. Nti adeɛ kyeɛ na wɔ sɛ mekɔ mekɔkɔhwɛ deɛ yɛkɔɛ na polisi panyin sɛ daabi, sɛ wobɛkɔ akɔku ne kwa deɛ, ɛneɛ maame fa akwaraa no Na ɛba deɛ yɛtumi fa no saa, ɛhɔ no na mente ase yi. Akwadaa no kɔkɔ hwɛ no. Eti ɛɛ abaayewa bronsam sese wɔ wɛn? Sese wɔkɔ menim baabi a. Wadwane kɔ. Wadwane kɔ ae. Na ɛyɛ dɛn na polisi panin no gyaa no maa no kɔɔeɛ? Ɔse deɛ nti na ɔgyaa no maa no kɔɔeɛ? Ɔnasɛm no sɛdeɛ wɔnti wɔnti wobisa ne maame ɔse ne maame awu me nana awu wei awu wei awu wɔntumi nkyerɛ baabi ofiri yie no wɔntumi nkyerɛ baabi a. Sister fa akwadaa no anim hwɛ yɛn na yɛnhwɛ adanseɛ nti dabi asɛm akwadaa no ni o abaayewa fɛfɛ yi ni yɛfrɛ no sɛsɛ yɛfrɛ no akyɛdeɛ ne yɛde no ato me nti akyɛdeɛ Genevieve Genevieve Korankye Mm baby Genevieve o. Mommoa me ne yɛnhwɛ no o September tutu. Send me sika. Nkyɛnsee mu aduane nko ara na odi. Ɛna ɔmo baa me mo ɔmo 2 million mo de kɔtɔɔ bi maa no. Baby Genevieve ni o. Ei, na kyerɛ sɛ deɛ ɛyɛ me nwanwa ne sɛ akwadaa su nketekete na wɔtumi su wɔ polythene bag mu na nipa te no. Nyame. Wɔnhyɛ ataadeɛ, biribiara. Na wɔnhyɛ ataadeɛ. Wɔnhyɛ hwee, ne ho saa na wɔde hyɛ polythene. Ee, gay yi deɛ na ɛnyɛ sɛ wɔn gyaa no o. Ɛsɛ mo de ne kɔ kɔɔto koraa na yɛde to mu. Eti efiri da no a wɔde wɔde akora no ma wɔ gay no kɔɛ wɔn frɛ kora mu. Dabi dabi dabi. Wɔn na ɔgye mo namba. Ɔsɛ wɔ ne fon asɛe. Ne fon abɔ hɔ Hwɛ deɛ ne asɛe. to ayɛ. Na ɔse bɛrima ɔne ne wo yɛ wɛn. Wobisa na ɔsɛ bɛrima no wɔ manso. Ei daabi, o ɛm sɛ wafiri hɔ. Daabi, me koraa, ɔno koraa onim sɛ mawo o, ne nsɛm ne basabasabasa. Bisa no baabi ofiri a, ɔbɔ ha na wabɔ ha na wabɔ ha, ɔnka baabi baako a ofiri. Seesei Ɛna sista, ɔntumi nkyerɛ baabi baako so a ɛdeɛn na ɔteɛ. wopɛ? Mmoa bɛn na wopɛ? Seesei mesrɛ ɛɛ, Ahwɛfoɔ ne atiefoɔ. ahwɛfoɔ ne atiefoɔ, wiase nyinaa sɛ Kasa gu wɔmmoa mic me na mehwɛ abɔfra no. Sɛ ka megyaa no hɔ na nka ɔbɛwu kwa deɛ ɛneɛ Saa. mɛhwɛ no. Na m'ahoɔden sua, sɛbe meyɛ ɔbaa kunani. Nti Ao! adomfoɔ nnom me na mehwɛ akwadaa no. Wo kunu Mɛtena afiri. wiase. ae. Na ho ɔfɛ sɛ wale foforɔ ɛ. Owu yɛ akyɛ. 5 years. Mr. Champo deɛ ɔwoso ti de waba abiriwa nti ma we sister we ɔyɛ apa. Ɛ yɛ kaa sɛ ɔnwale bi ma awoso ti no wo wanyi. Wo wo ma abiriwa ti deɛ. Nkurɔfoɔ asalae o. Na fɛ mi sɛ ɔnwale a woso Last ti nɛ. week kura nkurɔfoɔ asalae. Sɛ sɛ mekasa kura nipa kura wɔtie. A ɔpɛ wo. Wɔpa akyɛw dendendenden. A mede yɛ dɛn? Baabi a mepagya me nade ato kora mentumi nyɔ. Ɛdeɛ wo wanyi nti Kɔbisa ɔno me deɛ ma ɔsua no. ɔbɛwale. Oh, wɔn de osua. Ɛsɛ sɛ Ah, ɔwale. ɔnwale. Ɛsɛ sɛ ɔwale. Na wo kun deɛ na kun no ɔba fɛfɛ. Na da- na dɔkta sɛ n'akoma ayɛ kɛse aboro so. Oh. Wo ne no wɔ nkoraa sɛn? Mmiɛnsa. Aba aba ɔba a wɔn Ɔbaa yɛ. baako. Nti wo ne wanya baa baako aka ho. Mmarima Eti mmienu. wo ma no sɛn na wɔn gye akwadaa yi? Ee aboɔ ni dua nkoa no ntum. Aboɔ ni dua koa no tum ate. Nyame pra wo ho. Wo nananom bebrebe. Na ne ho fɛ no ɔn. Wonhu ne yie nti ame sɛ akora no ho fɛ no. Ɛne nyɛ obenya tirinwi. Akyɛdeɛ gyae gyae gyae. Fa ne brɛ me. Fa ne nkyerɛ wiase. Dendende dedende dee. Yɛnyɛ bio. Yɛnyɛ bio. Akyɛdeɛ ni o. Wonie. Monhwɛ me. Monhwɛ me nana yi. Akyɛdeɛ. Bebe. Abusuafoɔ wiase. Ɛni o. TikTok fo hwɛ. Monhwɛ nice baby girl. Oni. Oni. Hwɛ. Oh, nso kɔ no wa. Ayɛ kana. Oni. Yɛsrɛ mo. Yɛde no ahyɛ polythene bag mu akɔto no atwene bankye fam. Ne maame asi adua sɛ takuku aka ne drɔhye ahyɛ ne tirim ate asi wira mu adwane kɔ. Sɛ yɛde ne ma no so ɔmfa no kɔ ɔba akɔku no. Ɛma prosi kɔmɛnda nso sɛ neɛ maame yi nye na wɔnkɔtete. Enti yɛsrɛ mo nyinaa mommɛboa yɛn na yɛnhwɛ agodie yi. Why? Deɛ obiara bɛnya. Maame, wobaeɛ ayɛ din. Ɛn. Sister, wo nso ka bi ɛ. Na mekɔɛ na manka bi deɛ, sɔle na ɔba pa na nso bɛka bi na mantena ase. Hwɛ, n'ani tratra yɛ a wayɛ din. Baby, baby, baby. Hwɛ, ɔsere. Ɔba pa ɛfrɛ wo sɛn? Mepakyɛ mede gifti agye man. Ei, hwɛ sɛ na abira mpakora ɛteta. Sɛ ɛta deɛ nkora nyinaa ɔgye mu gu me so a. Gifti agye man. Mepakyɛ ɔdan ne sister Lelina. Mepakyɛ me sister panyin. Wo sister panyin no. Eti sɛ deɛ na wo nso woka. Mepakyɛ. Deɛ meka ne sɛ yɛsrɛ wiase nyinaa Maane so sɛ. maane so na deɛ moyɛ me ho no mo. Mepakyɛw, deɛ yɛka ne sɛ yɛsrɛ wiase nyinaa sɛ ɔmo mmoa yɛ na yɛnhwɛ akwadaa no. Yoo, yɛda ase. Abigye, sister bɛgye no na yɛbɛ yɛ yɛbɛyɛ sɛ yɛbɛnya abaayewa no a na yɛne no akasa a nti momfa number no ma IBG na yɛmfrɛ no because ɔse ɔmpa akwadaa no so ɔde ne kɔkorɔ ɔba akɔku no nti yɛpɛ sɛ yɛfrɛ no wiase nyinaa te bi na yɛtwa saa video wei to hɔ sɛ yɛyɛ program bi sɛ na ɔfrɛ kaa sɛ ba no wɔmpɛ enti no dabi wɔnni akukuduro wodeɛ yɛ kɔn madam ɔnni akukuduro mɛgyina hɔ mɛka sɛ ɛba no ɛyɛ ne dea yɛpɛ sɛ yɛfrɛ no na yɛte firi n'anum ɔba paa deɛ sɔle baa wode transima du na yɛnyɛ deɛ yɛbɛtumi ne yɛmfrɛ saa akwadaa widini no ei yo aboɔ ne dua n'ano nso ɔnka ntom September 2.